Adansi Praso Pt1 eche asanteman ene asenman emu mienu. Mfie beye aduonu mienu no ene yede wo hene a oye Manwire hene no ebesi so a na konwa edado paase. Yene ne betwetwe nkomo afa kwan a efa asoma ne bedi ade. Di wofiri bedi ade. Ene se ne adwabo no sikoso. Na ansa na no yene ne chiami ebetwetwe nkomo ama no akire yen kwan a efa so ema Adansi Praso ko ibeda ho akire yen asanteman ase ankasa ansa na yakọ ene nana Manwire hene akọ akodi nkomo ye frame nana boatin yaw boatin me ye nana Manwire hene chiame adwuma pa ne se oyo hene yire anu nti baabi o hene be ko bia no twa se okobie wona obi hwehwe wo hene be mana hu so wo ho ana se woni ho anu nti chiame adwuma no obi ba so a wona be wusa na kwa so ye di asemo a wuni ho ayeni o mun timi kan asemo abra chiame ni mu ti chiame adwuma no mena na Manwire hene ananti be se mfie du odi ade na mini krom ha amra me ba ha no na wo hwe me a na o ma na krom hene na o che da ko ebe se mi fili abusuafo ho se o pese o ne me nantie eno nti no amra odi ade na mini ha be to chiame nyako be to chiame awisi ansa na me be ko mo no ma ye adwuma se mi gina hei se mi kase na Manwire hene onye ni papa na ma bre nyame se di o hene be ya ma chiame a no ya ma mi ofra mentoma o ma miska ade a Manwire hene na Manwire hene pa ne nokore so ne na mna ka nokore che no a bibia li ko kucha na onfa ma wo ena menene na nche ye no ahemfuru nyina be di adanse se sika mesu Manwire hene sem wa abra wo ho na obedi agya wo sei wo no akwa ni sika ena obedi ebre no oba won fa sa so mo sifa ma chiame abe bosu wie na me mana o hina wo ho bia no obedi bi onye didiga ai odma ko abo ade no obo asase ya mponi amwa no obo nsuo nyina no enti kware da ho na nsuo no so ayedai abetwa akwa no mu na kware so atwa nsuo no mu sesi ya wo yi nsuo betwa akwa no mu na nsuo no so kware so atwa nsuo no mu emo mo pani ne hwan wo pani ne asase ya enti no nsuo no beto kware no obo asase asa no obo nsuo wo pani no ne asase ahade wo koso abo ye nkyiremu ekire ye nyeyeye emma asante ebetena ho wo hena wodi kan bi di asante so asante ahoden ene baabi asante akon akuduro empomponso ayewo mu yi nye fiche ya ne nya asante ya na ehimfunu bi anampanifunu bi ka se asante hi odi kan ne ho ahwan obi aka anya nokure asante hi odi kai ene na o se tutu apem so odi kai ifse samre no hini bi ada ne man na o se tutu apem so ene be ka asante ma bo mu anu nti no mra o se tutu apem so be ka asante ma bo mu no a anoche okoso anoche konfa anoche wo de nkyira obiri konfa anoche no a me ka che se wona hi o se tutu nkom so wo fa be wu samre na o se tutu a wo fa no obiri yebo a obiri yebo ne di asante he samre na ye kwa ma he nti mra anoche be hunu o se tutu wo de nkyira no anoche be hie de nkyira men omo ma no komfo fie se so abia dia de nkyira so wo ne ma bi wo ha wo komo a gise wo kire nti wo komfo fie no wi a ne dwada gise wo kire dia anoche komfo fie no wo de nkyira o se tutu ka kire ne se o mani ha ase ansa no wo fro nti me ka se mbia kire wo na de nkyira mem ho no die wa ahemfie ho no eye na ntwe tuntum ene atutu amrade na hemu ko jabo ni tiri amira bo ni finfi brisi bonase e wo so ko na timi kire dia wo nya mfa so wadi man kire de jafo be kun samre no de ntia konfo a wo ho a wa be pa ye konfo kine nche ntia no chi kokom wie ya wo timi kire ye no ena o mo so ebo anochi abaso ntia no chi so ka chi o se tutu se wabo ame
Nemo Samra men nam se mapping in Tilimahu. As a war boy being Tino, Mr. Mabo. Na enche a hinia beto was obi a mo ha me suma komudi e da hinia to me was enche kura wo fa wo obi ye bo abewu obi ye bo awu a wo ne ba be fa wo nti mra obi ye bo awu ye no na ye mesi wo se tutu na no ki edika ehunu aka che se wo fa awu no se na wo fa awu a me dem akọ se bi du be dwane nti ano chi bi wo se tutu hia kire no ni twa asuo ofin ana ma na mo tudie no se ko bibi anyo ti free hono anoche na nke form free e chamem no ba ya bani ampa no fewu opie ya na e kire ne hene no so se ma che me hene dia ana me ko fo konfa anoche aba ko ba bo ame no be fa obri konfa anoche di no koye ti me obri anoche free de chamem koye no okwe no ka cha Asante fo se be me oyobi a yenya no yenya ade e ti mo ma mo no hene no obo na Asante abuna e hene ansa no obri konfa no che be kom ayisika bia ma Asante man wɔkyerɛ ne nti a Adansi Praso ɛkyɛ Asante ne asen mu mienu no wɔkyerɛ akompreko no ase akompreko ne nua ɛne ne nti a ɛno na ɛbɛda Asante man ano no wɔkyerɛ mu ɛbɔ nkyerɛ mu yɛnkotie ne a kyekyame ɛne nana ɛka fa nsɛm mu Adansi man nyina ana Asante man nyina ano ne ha every sɛ aha no ɛda asuo pra ndi akompreko aha yɛfrɛ hampo no aha yɛfrɛ hampo no Asante man nyina wofra Asante ɛba yano ne Adansi Praso yɛne yɛtwa toɔ ɛsɛ ofiri mfante ne Cape Coast no ma ɔba ha sei so a Adansi Praso ha ɛne yɛpie so kane wɔ Asante man nti ha frɛ hampo no nti sɛ nana Manwire hene wɔ ha yi a wɔdi ha Praso hene wɔyɛ mpo no hene ne bia kasa yɛ Adansi Praso ne mpo no ne deɛ ɛkyɛ sɛ yɛn ne yɛte kuro no ano Asante man nyina ano ne ha ɛna Adansi man nyina ano ne ha yɛwie Asante na so obri Asante hene twam ha yi a odu ha yi a gisi twa odwan ɛma pra ansana yɛakyekyere ne ani amra twam ha pra yɛ asuo pra nana me deɛ minim fa pra ho ne sɛ pra enua ne wɔfe na pra ne panin na wɔfe ne kuma na mra abɔdeɛ mu abakomasɛm mu no yɛse pra ɔmaame ka kyerɛ ne sɛ ɔde sika akɔ no ama ɔfe na pra deɛ ɔmfa daa ma na ha asuo pra yie na ɔka kyerɛ ne sɛ wo ɔfe me nyɛ wo nyaadeɛ bio da ɛno nti no mede m'ani ahwɛ Asante man ɛna ɔfe so de ni hwɛ da nkyira man nti ɔfe no yɛ n'adwene sɛ ayaka ɔmo yɛ nti ɔmo pra mu da nti abo atwe ne di ɔfe anim ɛde no kɔsa memra wɔsan abra na hayɛ memra na wɔsan abra na hayɛ mra woduru da nkyira hɔ a woduru da nkyira man mu no ɔtwe ka sɛ wobra na hayɛ no na wato pra awie nti na pra atwa na no nti sɛ ɔkɔ da nkyira man hɔ a pra bɔ ɔfe mu no a sɛ ɔbɔ mu a ɔmbɛkɔ bɛsɛ kwansi bɛsɛ mienu ɛne akyire na ɔmfrae wei wɔ ha na bɔpɛ sɛ ɔyaa na kɔbɛnya baabi ate ne ho na wafa hɔ akɔbɔ pom wɔanya kwae na wɔde fra pra a wɔde kɔɔɛ ɔmobɔ mu wɔ dunkwaw akyiri hɔ na ɔmbɔ mu baabi apra ɛda biara no a ɛhɔ akyekyere kuro no ɔmode pra na ɛto soɔ wobɛnya twufo pra so wobɛnya kɔɔ pra so ɛna wobɛsɛ anya Adansi Praso ɛnyɛ nkuro wei nom nko a na pra fa soɔ na mmom nkuro wei nom ɛna ɔmode wɔn kuro no ato pra asuo pra asuo a wɔdi akokɔbire akompraku akokɔ tuntum wɔno yɛmfa akokɔ fufuo nkom akokɔ fitaa yɛmfa no nkom sɛ ɔde akokɔ ɛbɛkɔ pra mu a gye sɛ akokɔ tuntum anaasɛ kɔkɔɔ sɛ ɔde funu bɛtwa pra gye sɛ ɔgu nsa yi apa yi ansa na wɔtumi ɛde funu atwa pra akyiwadeɛ ne ankatwadeɛ afaseɛ ɛna sɛ wɔde sika akɔ bɛhɛ wo nsa atwa pra na akyiwadeɛ no ɔbaa yɛ bra so a wɔnkom yɛnkom yɛnyɛ adwuma wo kuada wɔ ho wode tenhyɛmɛ mu a na ntumi mfa ntwa
ntumi fa ntwa mfutimi fa ntena hema mu ntwapra pra be mu nsuo hema be mu ntum mpanifo se oyiri awukuro mu hina ben a oyiri adwabo ase eno ntina amamra ne amane de obi ahwe ne yie papa na se ototo amane ase a wo mpofuro mu wu fi se yesi wo buchiri we kai media me beko so oyi wadwen saa wa obehu de wo mpe nti amamra ne amane de ye ntoto na se emra me ba kurom ha no na yenime na so ni wo munim sese na metie Manwire hin na amahu wo mahu se de mesitie nti me dana se ane hemfo ame wo mo ya adwuma nyina ono no wo Adansi Praso ye Manwire hin a ohwe oman ne so dompa asa hin ene ade ne kotena ho de wofre ene kwen fa so de ntena hindi no so no yenkotie nkomo a oni atwetwefa na hindi ho ye frɛ me Nana Kwame Agyeman Pinsan Pinsan no ne medini a yede maame da Adansi dompa ase we de dompa ase ahemfie na medi ade se Manwire hene dompa ase hene o nkro bebre be abisinsia emse bokura ena wachicha ma ne hemfo onyini bia wo faako a o ma ne da a wo hwe ho odidi ho no de akosom no enti me bedi ade no na me wa America na natabreje a no ye dompa se hene oba America woni Nana ofori Agyeman a oye Adansi hene omo ba America no omo ba ye no amehina ba ye nyina ye kosom no komana kwa aba onso ba be chia ye no ba me hono no hu se ne ametie masitinem ene adwuma meye oba me office no be hwe ne ma nyina no hu se ne ametie no onsi me nana na wutie bra dompa ase na me mu akonwa ma ho se ne be ya onsusu atumi aboa me boa Nana dompa ase hene Nana ofori Agyeman okwan bia so omo baga na kramia na mekoye epeka hand truck ade twi omo ne manyina ko Kennedy airport nyamien mu ni nyamie ne so yene ni onini mieru nyina oni na ofori Agyeman nyina ne se memra na meboa Adansi man enti me bae no na natabreje ode ose yoyo ose me medi Manwire akonwa ko hu mabusuafo omo so prinso ko dana se eno odi misi in the year 2000 ena me bae eni edi misi June abosime nsi anu mo eni ebo odwa edi misi Manwire hene wodompa ase edi misi Manwire hene no na hwe se ne ma ho keka tie ne me ma adwuma tie no a osi Manwire me mount order saa kwa Adansi Praso eye mekuro eda ho obi ani ho enti ko na ko hwe Adansi Praso mame yede me bae obo dwa kakraka di mama kwaba yo wie adwumre no ohine no amu se tu ni nan otu dia ye bebodwa no otu na kom hine sa mre no na kontine ni ho nti otu na kom hine na chi ame hine ne na bedi ekire enti ye bebodwa no dompa se esma na kom hine ene na chi ame hine ene na bedi ekire
a sesei wɔne abusuapanyin wɔ Dompaase. Dompaase mpanimfoɔ nyinaa ka ho bi ne ɛba bɔ odwa no. Ɛde me kyerɛ Praso man. Sesei deɛ wɔn mo hwɛsofoɔ a wɔn yɛnya no ɛne me. Adeɛ saeɛ ɔhene no ara mu Nana Tabrɛgye etutu ne nan mu bae. So ɔbɛhwɛ m'asetram sɛ mebɛduruyɛ sɛnea ɛkɔɔɛ. Ɔba bɛhunu yi ɔmamammo ɛna ɔsa kɔɔɛ. Enti ɛyɛ no na kyerɛ sɛ aha mebɛdiiɛ no Nana Tabrɛgye Adaworoma Otumfoɔ asase ɔde maa no so ɔnhwɛ so ɛna oyi bi ma me sɛ me nso memfa na me nso mehwɛ so ɛmfa mo adanseman na mo Dompaase nkɔba adanseman na nso Asanteman so na ɔmane na ɛna maa mebɛpue ha sɛ Praso hene. Manwerɛ kyerɛ sɛ yɛka sɛ Manwerɛ hene a Manwerɛ nankasa no ɛkyerɛ sɛ sɛ yɛka sɛ Manwerɛ a wabu sɛ masɛm paa